nkwanso nkezi edini yesai eyedan so TGH edini yesai so TGH ya yeko nkwansa bio ye nkwansa nkezi ye wona na bafu pum so ai otumfo osietutu otoso nyinu waje na na bafu pum atum otoso prekope adina tumo abusia ene nkwansa ye de nkwansa kunu mo ye de nkwansa kunu mo ye du pemna bo so mfo ntumi bia afi no wasore mo ye moduma ai sene nkunya na de da no mo nyina asore wadi azie ai nkwansa no nkwansa kunu no kasa abusia emre kakre ni na wo hwa me ye recap kakre ya kire wade ai na eye nkwansa hene eba ahemfie ebe swai kire otumfo na mra otumfo o kasa na otumfo kasa na otumfo no ka asem ni bitwi ko ba ko tachiman ko titiman hene nkofo mu mu di kum wonti ase tachiman fo mu nti ase otumfo ka asa asem no bi ya mu nti fo na kasa asem no nti wodi na me yakọ good number na mu tie mu kakra otumfo tu ni banfo ko otumfo ba na ba fo pin otumfo ba abakan odi nkan abakosemu no nanzo woko otietie tachimanfo ni bi ne nkofo bi nsema na yin na ye nkransa no ne nkokrafo mensa ene ba kokọ hin nkransa ba kokọ tachiman ba kokọ hin na koyi se mebiri but uba hin fi otumfo no ma otumfo se na bakan a odi nkan ene na ba fo pin ati ase hono kobo ne bra oho untino tese otumfo ehu nkwansa hena na ni achi eni je obe so ni mo je no so efe keke bi ko ne ba no abusia ye nkyere ho kura ebi ho abobo kese ye nkoni nko hena na ba fo pim emra wo ba ahemfie otumfo ahemfie be swai no ye nkoni nko hwe no ye nko tie nsem akro bi asa de kotoko kan ye ekere kakra ye nko tie kakra ye nko hena ai Adam Oemba Aoba Nkransanko se kase na for free agriculture abetina sampa yajo kakala asefo ya ni nkransa omo de betina wonom se ba be som santene nkransa de santene ene ponye no kamia bo so eguye no chichire nkransa santene ne di bibia sisi wo nkransa fo no ntie edini wo akasa na ama asesa na mu santene hyase de oye opamo ameyafuru wo de ode ma feswe kasa wo no boje efuru obatakwa no santene na de tena wo so we betuma ba wa won tena wo se de yire ne matia chiche de masa boma ne ma baba bedu mangoro kwanta mo kan dokro kwanta se de mo amuni eho na mo ofo ne net Oni kam ya obi ya mo for sentiment ye tuma gina santene kodomani no mo am sorry no mo kotana de ne mo for di no fo na bo nya fuma santene de no boso makumsa esiwo bisi eduma se akumsa duma se santene na tetre tu din abo broja ewo akumsa abo Kansa enoma wo yewura de ne konfu kokko onye de ne kansa mo ye chekere anwa de ewo o baba beto o mo ye de ma to ni fai ama wo se ma ye na me ye wo se wada o ma o de yedimi na woni e mo she wo se edu anim na wada o ma na o ko a wo ye ma o de be show wo ye se de me pe no ene ohina mde no mama mu pinine ene o ansana o mutana wa asundwe baaye ene yewura se masesa se ampa wasesa man ama ye kusa ampa santene wure santene ne sesama awana ntoa ni santene yesa sesama ntoa na wo yile ko ye koko du fra tutum ya mawia se hu kwa fa so ampa baaye black water hona santene ko duye moko yin yamu boso mi ansa awona on klasa ni nya ne tam kan klasa
hene boachi sante sa de dom abekon wana boso mtoa sante ya manya de tunso ma so mu paye wode mu fa boy ne why bo man so ni amia why no betima kwa amia oni this and then wana come here oguye paja ya de ko ya kokodu ba bia ne mo fowi ya ka sasa so papa de ne kete wana ji na de ko ye the kodu ya ya mu yin what the don't present and ba ko blackwater from to more sante ko ya to mo difference and ba e no sande bi tra problem tia ta on so ne ire na hwe ne ire na bibi si obedu ono odon mo koko fufuo mo asamanfo mo asamawa mo abra sanpe nyina sante ne de ba no jan mun na sabe obi be ya amanyosam na be company ntem bobu me ya wa me ko si court na nai wotechman na no me ko ho ne sama wo company sama ka na T57 kwa me kroma ete ekwansa kwa me ko ai de ko tin kwansa free asante mo asamka elle de ba ya santini ya batanke so de ni na ate wasimi ya meba amani ya kwanso santini ne yire ne masama wo na asam ha ba fa so ade fie ba jo no na asam enu na fie so de atan wa kura ma na ba pimne na de e tese wi asin na hu se so obi a megina ha anyi tu nya fi santini wo na gbe ru ko se apatam kwa no ma na ni ma me tu nya nya ma ni so nya tu ni wo santini ni wo enti na ne ba ya wo ba asita ani e da santini se de akobi aka e na e bo ni di ha no na nyamia sanesi santini na din bejina ha na no ana na de o kra e pa hwehwe no da no hu ye enti ba bia na ho na me de na ani mu ye na amana na wo goto na su na no sa wa fo di wachi di mu sa pa obetima ye wo de si ye no ye nu bebe na ye no nche tinza de na ko su ye no ni akoma ai ye na ne ba ko santini suma ya e ko techima ko ponji me nya mo ko mama me ne kwawo anaba wo fie wo abusua afutu obi di ma wo bia no e na papa preso ma wo so akere no wo de oti e akwaside di wani wo so no be di akwaside ya konya ma wo no hira wo wo de kwanza che wonsa no akọ wo ko no enti afutu boni obi a wo ka so ma to bi atie de ye papa fa ye nyampa susha ta no de ye na ye tizatua omo anjo omo bi akonya na kasa asante chiche ochichiri ma ni le sapo ma ni ma ena omo no bo anu achichiri omo anu omo tiwa omo di nkro die bo asante yene okosa akra no nyamo ade a ochewa de na kakari aben no mo asanka o se ja na de ma me nkransa on palisa ba asante yene dia na na ma fo na ba ni omo ni se na nkransa de wa nkransa nwa sante yene na kwachichiri ye chichiri nkro tu di nyafuma na wona na abuza na duma se ono di sia de konfo ba wo ana don wo di ja wo nkura me bubo di wo do ma betena wo e ba ye mi ro adaroma na wo ire omo mu di na chi ni mu apai na bi su di obaya wo ba ya chi tina ho ni nyina da wo nti e ma ba sa ba ye ama ni pere do wo kra no a yi a wo ma ni wo chi nti no na nai pam wo mo jeje wo mo nkonwa ne wo mu kro di ma ni ba be wi so manifo ya di mu djuma aka frefre wo nyina aba wo bi wa wo ma hu se dia wo aka de so bi ba wo mu na o di ni tum na o ya bode foforo na no ma dada nyina twam na bibia ya foforo enti ye si ya no sa me na o nya ine na ho te wo na na tewo na na bia tu pai di wa chi foto na no ene ana wi asi nyina hu se yesi panza nyina sa na o ya nyina abai ti mo bi ta nyina ene na obedi na de tane se so bi a masanti na ni nya tumi a kontimi ni ma so bi na afi na shira abawo ni obia oji na konwa odi waji oni waji no na ma somfo ni konwa sofo pro ire mo bodi ene yesre de ato papa ni sa asi wani mi yanka na kodu wo ebe yodi na afi afutubo ni aba we ya ni wachi ese tuni na agu ene yewa bia ne ba no be kwanza yene fa obia de che no se de sante yene odi nyina fom so che da na fa obia be she wo mu
deɛ ɔwɔ na ayɛ ma ɔsom wo maame na ɔmo nyinaa mfa mɛsom wo na deɛ ɔwɔ som wo biara nso ɔmo te asɛ sɛ wodi anyɛ yie na ano no na menyɛ yene na mede maa mo mekɔɔ me papa anim no na kyɛa me asrɛ no nti obiara mede baabi ma ɔkɔtena baabi a ɔte na deɛ ne deɛ mɛfa na ɔmo nyinaa mɛsom wo maame na deɛ ɔsom wo so mɛsom wo deɛ yɛka na ana yɛnim deɛ na ayɛ nti nnɛ apia akyi nti afoforɔ bio ɛnwadada biara fa nyɛ nkwan santehene kasa wie nti nnɛ sɛ ɔmo akwama wo sɔe a wo ne nkwansahene a yɛwura kasa a kaatwa na kuro no mu no na abosom ne nipa ɔde gu hɔ ɛne ne agyapadeɛ kasa yɛnya no fatɔ ne nkabɔ mu nti afotobɔne kasa me nkominya ɛna me fa nkabɔ mu no kuro yɛ sɛ ɔyɛ ne saa a ɛbɛboa wo ama sunsum a ɔgyaa ne ntam hɔ abosom a ɔde sisii hɔ deɛ ɔne kɔnkɔkɔ yɛ nyina bɛba bɛtaa wo akyi yɛso asrɛ nyankopɔn twe nyankopɔn na anam samafo ataa wo akyi woyɛ aberantɛ wɔde akonnwa no akyɛ na ɔtena so na ɔsom wo papa nokorɛm obiara ne tumi sɛ ɔde nkwansa ma wa ɛbɛdu deɛ ɛkyɛ ɛgyina ɛnnɛ ɛna ɔbɛyɛ nkwansahene nti deɛ yɛtuufo no ɛyɛ asɛm papa ɛnyɛ nnɔdɛ na hu sɛ santehene wɔkyekyere kuro no ansa ɔde ma wo no mu ame nti wokɔtena hɔ a fa ne tumi na wodaseɛ na fa kɔ yɛwura wada wo nkwansa woa na wokyekyere wadeɛ na ka me awuyɛ na wode wobɛyi ɛkɔtena hɔ deɛ nananom nyinaa aka no ɛso me srɛ bi ama no na wotwe mmiɛnsa no nɛ ɛna nkransa ahensɛm ɔfrɛ trans nsiesie ne nyinaa ka no sɛ mfa nananom nkɔsi apatɛ na ɛnkɔ abusuapɛni hɔ aka sɛ nananom ankɔ hɔ ɔnkɔhwɛ ne nana na ɛkɔ a yɛnhwɛ sɛ ampa wakɔhwɛ no asomdwie hɔ yɛkɔɛ kɔsiara yɛkɔɛ no yɛne no nyinaa ɛkɔɛ ɔka kyerɛ to akɔ yɛkɔɛ ɛkɔto abusuapɛni kɔkyerɛ amba ɔno nso kɔmfrɛ no ne yɛdi nkɔmmɔ pii nkransa nko sɛ ka sɛ nafonafoɔ firi agriculture abɛtena asampa yɛadwo kakala asefoɔ a ne ɛne nkransa ɔmo deɛ wɔmbɛtena a wɔnom sɛ baabɛsom santehene nkransa deɛ santehene ɛne kɔɔyɛ na ɔka me a ɔbɛso ɛwuyɛ na ɔkyekyere nkransa santehene ara ne de biribiara sisii hɔ nkransafoɔ no ntie ɛdin bi wɔ hɔ a kasa ɛna ama asesa na mu santene hyɛ aseɛ deɛ ɔyɛɛyɛ ɔpam ameyɛfiri hɔ deɛ ɔde ma afɛsoe na afɛsoe ne kasa ɔne ɔbɔ hyɛ ɛfiri ɔbaatakwan no santene na de ne tena hɔ so obi bɛtumi aba hɔ a ɔntena hɔ sɛ ne yere ne ne mma te a kyekyere de ma asapɔma ne ne mma baba bɛdu mangoro kwanta a moka no dɔkorɔ kwanta sɛ ne mmoa mo ne ɛhɔ ɛna moofoɔ no nɛte ɔhene kaa me yɛahu yɛ a moofoɔ so yɛntumi ntena ne yɛtumi agyina santene kɔdɔm anim ɛna ɔmo a mosɔreeɛ na ɔmkɔtena deɛ nnɛ moofoɔ dii no ho a fo na ɛbɛ o nyafo ma santene na ɛde ne bosom akumsa ɛsii hɔ de si adum ase akumsa adum ase santene na ɛkyekyere too din ɛboɔ burogya ɛwɔ akumsa ɛwɔ kwansa ɛnɔɔma ɛwɔ hɔ yɛwura de ne kɔmfo kɔkɔɔ ɔyɛ de ne ba kwansa ma ɔyɛ nkyɛnkyɛn a wɔamadeɛ ɛwɔ hɔ agya yɛ wo na wo pokuare yɛ akyire wɔfa ase sapɔma nso sɛ akyire wɔfa ase sapɔma nso so wo na adene ma no wareyɛ wɔsɛ wɔfa sapɔma no sa de ma na pokuare wareyɛ so wo ne tena mmem ha wɔsɛ wɔma no wareyɛ no ɔde kɔtena mmem ɛyɛ akawia mmem ansa na okoduru ɛnnɛ baabi a yɛwɔ yi baabi sɛ ɔsa na ɔno hɔ yɛ no wɔde to ase sɛ na ɔtena ha kɔtena so sɛ bɛnnɛ ayɛ nkwansa no na ma no kɔtena hɔ pokuare ne ba panyin ne bafo pim sɛsɛre tuma pokuare ne ba panyin ɛne bafo pim agya mboa sɛ gyan sɛ no John ɛnam no so ne ɛnya pokuare John nam so da so na sɛ bɛna kɛse gyina hɔ
na ne ba ɔde ne wɔ fa sisa pɔma ma no ware. sɛ no na de wɔn sɛbi ɔfa sɛ pɔma sama abubu awɔre. ɛno ne ɛnɛ asɛm a yɛka nyinaa. sɛ no ne asɛbi wafo pim ɔkonnwa adigya ne mu sisi. nti me deɛ kasakasa baa hɔ no meka kyerɛ agya so asɛm bia nsi hɔ na biribia ne hɔ a bɛtumi akɔ. sɛ bɛyɛ kɔtɔkɔhene kasakasa baa hɔ tete deɛ nkɔ so sɛ dɛbi biribia nsi. menim deɛ mayɛ ato hɔ menim deɛ mayɛ de agya deɛ ɛka agya de biribia nsi m'anim. mefrɛ me nananom mpanyimfo ankɔbea ne meka kyerɛ sɛ de asɛm na asi hɔ a yɛsisi. sɛ bɛyɛ ɔfra ne nanam yi ɔde ba akɔbea hene ne mpanyimfo yi sɛ deɛ sɛ de so akasa tententen. na me yere na di ka bɛbɔ mamanneɛ. sɛ bɛyɛ di ka bɛbɔ deɛ sɛ ɔdi namanneɛ ne yere. bɛa na nipa ehuru so sɛ nkura sɛ nam sɛ nkura sɛ asɛm bia nsi hɔ. sɛ bɛyɛ nipa ehuru soɔ sɛ nkransa sɛ bɛyɛ bia sɛ bia si hɔ. ɛmere pɛm no mɛka ma hɔ adwo bɔkɔ. wɔsɛ mmerɛ pɛm bɛka ɔyɛ ne dea ka bɛ so ɔbɛdwo. ɛyɛ dɛ ne nkura nsa ho adea. wɔsɛ nkransa ho ana ne dea. me mma na ɛne me yere no mu na. sɛ ne ba afopim ɛna yere ɛsesan ɛwɔ ne toɔ. sapɔma asefoɔ ni. sapɔma asefoɔ obiara bɛka ho. wogya wo sapɔma ase na ɛwɔ hɔ. sɛ de wɔtɔ ɛnum yi sapɔma ase ɛwɔ de n'anim sisi. esiro tu fɔ ntam kɛseɛ ɛka ntam kɛseɛ mɛ nana ne bafo pim a odi kan mɛ nana ne nana kwan bafo a ɔtɔ so mmienu mɛ nana ne gu akorofa ɔkatakyia adwuma nkodɔm ɛyɛ mɛ wɔfa so paa mɛ nana no ɛde so nkransaman bɛbi so asanteman so ɛna mɛ nana kwan bafo a mtɔ so nan ɛba bɛtoa so wura ɛdumonyum a ɔde ahyɛ mi isua yi yareɛ ofrɛ ma no pa o ɛwie o yɛsuo mu o mɛba medaa m'akyi ma wa mɛto ntam kɛseɛ. Kaukum yɛde no kwakuo num ana pia o ɛsɛ nkransa nyaman hene kama ɛfɛ abusua ɛka sɛ yɛhwɛ wekɔ kakra ba ɛnsɛm bi wɔ bɛnti na ɔnyɛ ɔhwɛ wesie no mede hu video bɛsa abrɛw na yɛnhwɛ sɛ nnipa bi yɛkɔ so wɔ man mu no ɛbɛboa anaasɛ mmoa because nnipa bi te wɔn anim mu ebi mu nkɔfa mu history firi ebi mu fa mu ɛnsɛm firi binom sɛ wɔn te firi baabi mintimi ka sɛ obi history nyɛ history baabi because me woka me sɛ no history bi a mentwe ma wo mintimi ka sɛ bi atɛkyi ma asɛm ka nim ho asɛm nim tɛkyi ma asɛm na deɛ ɛno no deɛ asante deɛ na medi akyire saa but ne bɛpɛ asua na aboa yɛ nyinaa so ate aseɛ nti abusua kɔ so no so tv gh na subscribe na like na share ma afo so bi na wɔnhwɛ abusua no bɛsi adasa ne ɛbɛtɔ mo so pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.